Monia homa na madua no a na be se atwa bewe mu. Na ate sanso. Nese. Ono ani mi pa property na wo no bia. O ma for 2 days say. Ana awotwe ni. Antu ni pa. Ya me nyame pe na me de ye. Ngba gira me se. Onkasa na num. Ngba be she mo sese. Omba ni pa kro no. A wate na nkwa hye sa bia ne tama so. Omo ne nkasa na num. Wo ya bama. Se ho pai. Entati asu timi wuram be fa bi. Abusuafoɔ yɛ mo bibiara akɔ aba embra Nyansapo TV so. Se yakase Nyansapo a na waje me so sɛ yɛsane no badwemma kwan so. Ene so yɛsan di ahia, yɛbedi nkɔmɔ foforo. Mehyew so be subscribe to channel no. Obe like, obe share, ama obi biara nya bi ahwɛ. Afei so comment section ho ɛyɛ wo dia. Ɛyɛ na wakyɛ wadwen na ayɛfɛ. Meka sɛ no Kumase Kenya se abrem. Because Kenya se abrem a na won sɛ me wo konfo ba o. Wo nana asante wa ho nana ye ni je ne ho isabi bia ye ba e na onya abotre waje ye mfe so awie no odi edi nkomo kyerɛkyerɛ yen amammerɛ ne amane kwa so nya wo sɛ nipa desani wo ye na wa brabɔ mu a ɛbɛboa wo ne akɔfa bɔne ɛmfa mmerɛ wo ti ana so ne nana eni bedi nkomo me nana akɔ aba ne mfa nkomo wo ho bia do enhyehyɛ so me dase nana me ma wakɔ aba Juso bu no igidi ye sɛ bia bɔkɔ me adom Nana santoa no de no kwa na me mafa nya ka no de eya mi hu bo wadaroma ba otisu aba me di nana santoa amko Otumfuo Bossom Ebenezer buru kentenche de komfo ne me no ano no nana boni di ni nyina awie hyeden so se nana ye dwuma bebre e o Kenya se ha na dwuma de ni nkwa na wie ye no na de nana ye nyina no ye di hu adanse a kyerɛw na ososo watimi aba nana nkyɛn na nana no mafa ne so na o maboa na so nya dansidie e wo abrabɔ mu nana ya mo akɔ aba wie no enche ye ne efiri ha kɔye ye besrawo ye firi ha kɔya ene kɔte ye se nkɔma ye bedi ye de dumba busu mu nkɔma ye bedi ye bibi frase esi e wo busu anim na de esi nyina se de dumba nwia ba eye ma me fosi na fosu ɔno ankasa ne chocho mucho ne ba doto so mienu efe ne kofi na ye nyina ye nimu onso da ya wansore in fact yem hye na hwe se ye ni na bedi nkomo se owoi emfire busu anim bi be siasi ti dia sensi bio no anya bia eye kwa asada wadawo ma bebo ayen anya kwa kyerɛ sɛ akwan Abusuapanin ye wanya de da bia mba meka menta Abusuapanin no onta Abusuapanin na ene na amafo no ye fa bibia tla se nyamesom wo ho nti ye mfa ye mu abosom mu bibia na nka na tete sebe abusua obi to a anade hye to a abusua na hia ane ye hina wo abusua num ehia na ina to ye nsase ye de koto wo hinanim Abusuapanin ne koto wo hina no hina ma no kwa se edase ye na pese ehia na ye tu ye ni hu da ye be ye de hia na ye de bidi na wotweda no na amana sa na de hia ono oye de hyekan wonye de hye bi oye donkoni na oye manfrani oye de hyekan na wawu wo hene mu hwe oni mu hwe kura no wote ni mframem ye kwese wo hene se bia na de hye fuo ne bia to na woto na obi awuo na yera begina wachi se asimasi na Abusuapanin to park buamne yensie lumba na lumba ewuo no osi yensie ne ntem de hye da bam de hye to bam se de hye kura do to bam na de ban mu ya makura no a ye se ko ye ban fofora ye tu nanka so a enam ai dompe ni na de oye dompe ni adaka ni na de ko sie ban mu ho bi am ehu se ne ona nam tete ayema ye de wo akoto ban foforum na amane sa na wako ye ko sie funu wako bo amana ato Parkoso abem wasa ko bo amana to Nsuta
nina so ogu bam na so gunsa na nanom ei asemasi bo na monye na feso wo mo nina beta wo chia mo abo amenen wo bo amenen ya onfefunu ankoto wa so a wo wie so ankotwa dwa ma wo mo sefunu ko anya amfa ama ti wo wo de de so mo ko bo amena ewo Parkoso ebem no mo ko bo bi wo Nsuta o ma afefunu na ankoto ne de wo wo de nya de betwa da fi se ye nana no pese o mo hia lumba so ma afuna ankoto no hia nana no ya no ne frene samantoa no nya se tie se busuani atia se busuanim ti boy no kwanyo no ko na beko buso besan ko bio yes isa busapanya ye ho ade abusapanya ne ko Parkoso o de dwato akọ asa tufu no koto bem fi se na no mba me ka chem se abusapanya ne ma me da ho ne nana da bem wo abusapanya so bewu am ya de wato bem ana se de hie kura wu de wabontere do ye man friend ne kura wu emfa nto abontere na de hie kan odi ade yeye akwa abontere wo mana akoda abontere ye nanam kan tete nanam wu a de koto potom na samanfo ni na betwa ho se be se sama do kura wo kwa de sebo hia wo sebo hia wo sama sebo ye sie wu yi no da bi sebo obi wu a wo ye papa samanfo ye nanam mama wu na obi a de sebo be hia wo do akọ Sapa chaso ati ade beche na se na wo betra won se ede ben de be ele lumba nua ba so wo ye petre saba ye kura asem wo ba ye amanfo kan sem gusu yi minka bintia no ka se osoro ma wo ma nipa no se usu a maame enya o nipa no wo ho nipa no so nipa no asa ade nipa no ya ade ye nipa no Ese kuni panu ya tina wo na kokodi abusuapanya cha moye wo ni na na ese nka ukura mpa bo na wokwa wo bompa de nkura ne kwa so dem ye bompa ye ma wo mo so mu hia ho bambo fise nipa bi kura be ka kire mo se sabe yesiefu ni wi a nipa be wu tontwae obi kan mo ma fansa ya agudi nya agudi nipa beto nipa beto de o pa se mo fansa o nyem na bekum obi Monia mahoma na madua no na be se atwa berum na asem da hoda asem so to abusuapanya onya na adwe se wafa ne ho adi emre da hoda ho lumba no me se wo sa ne ho yade o wo sa ne ho yade awie na obehu se wiase amienu ya chiri kwakwa edi ne ba ye ni ne ma nipa obeka no kra mo se wonye to owo na ba ya ne de owo nya akra ne kwa na be wuwo fofo be se ato aso ai na o ka se de no akra no de ma mo kra no etia no kra se okodi akosu asawa ne akosu afrempa ma mo chi no ena ne ho aya yi na soso de akra no kra waka ne no kra to akwa asama de kra ne lumba busa na no asem a obeka so fa me de menya me kota kosu asawa chi ne wunua mo chi na so makunu kura ne sama wonna akura ne sama anya de beda eno so ko bo lumba ma aho asama ba nana de wo kan ma bi se nti daddy lumba the late ensam ne ensam anfa sebu amihia nana dabi ya fa sebu amihia dabi o wade ntia so e de hie na bonteno de hie na manfo so de hie da bem Because it's so beda bem mu no beda bem mu ne de ansa ne bibia akoto Matias ajisa onyankoi why samantwentwe wonti me koda din dabi na samantwentwe so ba fie sa no a eboa no so wan koda be oda bem de enkokoro no wana bem mu nti no kura de ba kopede abusuapanyini ye no obo man ndi sebo ne de ka okoda ba mu a kan na nanom de sebo be hia no ne ekwa abusa ne kwa so abo amane nipa kura sebe wo be wu a asamado ye bonkuro so no obi nya asem na nipa no kura sebe obi ne kunu a ye bonkuro si nkunwa wa samado na ugina mfimfin obi ewu a okwa ye du akonwa si wo na wo ti mfimfin na nananom na twa hia
eno ne wabusuam nananom ana se nanan wabusuam ai no bia fratuntum to so da ye no bi fratuntum a ni kan se kire wuo wo fra wonsie do no wa pa ba bia fa ene no anya konfo papa anko no ha wa bregu benya ba mu no ba na santo a wa e be ye ni na amam chafe what dem kire no it is omo pen say wo wuo ni na betwa de a ene omo nko Parkoso bam mu ho ba bi okobo amana no no omo kotufu ni nko hyewo ada asefu no amana so bo ye no obekoko twadwan amansa manfo se fura de ba no ye nya fa ma na bibia kotodi bia todi na nti sa pa de a ene owo ndie be saba bio esa mamere wo ho no ma wo se ye anasa busua ne ye sana ahoto aba tiase na asema bisa tade lumba yesie no kan se 40 days pepe na kofi so free na eka bibia na eka bibi eno ne fe ne samantoa no se wo ma mu gina wo se wo ma me no gina wo se dade lumba ni pass oku no so ye ni de 40 days kranto no fosti so kan se di pa oku ni nwa 40 days kranto no ana wo so tu okra mu ha okra mu nyedu na ade akata maso na mekasa asore bi wa okwa ye waso bi okwa asore esuru nyame som no osom no nsipi bonsuru nyame kro bi o ti aso dem pa aso weto no enye nyame ne so beto kakotra so dem o bia ne suma se boni awudie no neso ti nyankopo omwa ono kro se wode say eti akra no wuye ne de samantoa yes se maame no ona emre na ya dia fa ne baso so mere no yes and so try fufuro besa akọ ti so mo pede a Parkoso o mo ko bo amena no o mo ko twadwan no mo foda de lumba funu ko to bam na fe asundwie mla eni o mo yesa de ende owo betwa na japade na o mo che no so mo fa yie ntu yie che ne pepepe enya kataso momu aso na Ghana ha no ka no kra ya se wonye o ma no kra ni kan eso no kra eye obi kura koku kura na wakoma mu tia nipa no kofro sama kura okofro okra kura nyaw te fosi bane de nam dade lumba so no de awuo ana fosi bai toye de etia ye o se o ma me kura hu se obai yale o yale 3 days 3 days usa musa Ghana fo manu esi hu no ano adi makodi nchine no nya no papa o nya no bie no na se beto so ti de atwa se ne ba se otom na me bi se timi sie wa na o se na sie no se ase malaria de ni se malaria betima ya malaria aba paro mo de bo no malaria hwe ense mo kura Ghana fo kan kura TikTok fo ni YouTube Instagram kan enye yize sa krofo edo boko nroso se kokun wo mo no nya emodiri nya krofo kotoa tenye malaria bia na malaria du asem sha kire yes atiase ana kura wotim wiase a wo se umuade no wutima ku da pa kuo kura wotim wiase na panyine se woka asem kire wonte ana ma me ka asem kire wonte wonwia ka asem kire wonte ya yetendam na ma kire ho yensem na akora wuramu nsem nyina na akora wuramu bi wo ha yempanyifo nsem jama wo mo woni kra obi wana ne kra sha tini kwasa obi yesa na ma odo hu ko wuram na wo ka ho bambo nsem yi de na me bisa se eba ne ma hwan ibetime agina bo nkora ho ban he maame akoba tan wona butu ne maso obi pewdu wanya wode fa waye moaso dia lumba nua ba no na ye pe no na de fa ne baso so no amu na ye pe no ye pe no fi se Ghana me se Ghana fo no su a obu okro onwu etu etimbo na wuto ye se asema se de na wawu nchobe no okọ fi sa fu wo na nkasa no nipa ye ku mu asase so no awo mo nam ho no iti se wo me bo ho ban
eno nkyere se wo nkwa asori o wo do se ka akwhye obi Bossom achi eno nkyere se wo nkwa asori o wo do makoja eno nkyere se wo nkwa asori o efise sofo do kura wono wo kọ asori de ma ode wakobo ne ma ho ba obo na asori ma wabo no ne ho ba na wo de wote wo yere eti no obi ani aduro obi amo ne ma ho ba na me mani ntimi sore man kwara ya omo so mama me matimi sore ase ya mama no kwa na asore me ma so so sore bi enne kura ba ma wote wona sesebe wale wo ba ye no ba ho ade a enne oba no nkodi aduro wo firi wachi kura no Bossom abona to atwene na so fa na chi na so abo wo so ebe ba ma de otimi fa mema oba ma timi fa ma be wo ba wotimi firi kura chi mbadwaman na ya mama me ya fa mo tabe ne de ba brum kin Solomon wale sai jo na modoso kin Solomon wale sai na modoso eti mema kura na wote wona wale oba kwati sika yo ba ho ade fi se wo ebi kura no ba ekwa wo mpena eno ne akura omo wo omo ma so den buwa wo ba na so den tia no kura ntia nya ba ma ne ba eyo obi fufuro ba eti na me ka cha magana mema nate ema so nante obi a wale obi onfa na okuru nkoja na do maso akoja na ho ba no abo ho bai na di aduro na first ne say se wo fie ni afo ankwa abontesu ni ntimi nyaw ene de abontesu fo na timi nyaw hai sende adane hai to amo ho ban asembe to ati ase me de me kura me de ye fato ho me ji wo bi se me hwe no ne ma me hu ye no me hu se wiase na wokwasa wiase na wokwasa me ji wo ba bi se me hwe no na dom bro 500 ba me so ne no me kura me de no se me ene nyame man bon na me so a ngina ya ka enya papa obiani de di nachi eti so woto na so se wo mo ma ho ban ana wo betra wakwa ne ya kansem gu so a ye be fa ba na rekora bra wu te ye be sra o mo se da de lumba de no wo mo ko to funu no mo fa nko si enko hye bem na abotoye mra bra ati ase Abusuapanin kura wo kura sa de wo ya wo ye ka wo wi aye wo nyansa na de ye ka wo fra abusuani na tenase do de chopa no pa na chawo sa ntwa ye me pa ma chawo mo fa ncheme de du ye nja bibi amane nka ne yento aso ne ka botoe na aba te be se Abusuapanin se ne me kire ne nyansa se ne wo kwa ne wo ye ni wo fa ase ye wi onya wi ansa kura ne funu mo bese o masie wo mo nya wi ansa ne funu na de an buafu bia no abotoye mra ansa no bayi funu na sie o ma ye sie anya sha o mo sa sie a foforo be sa to Abusuapanin se we ye so do nto me ye sie ne ntem onye sie ntem so ni mdia o ye ntire o se o munyi sie ne ntem aso we de ye so do enka sa wo we ko hwe kire amanfo anu wo se obewu konfo bi akasa asofo bi akasa malamfo akasa esi ni pebewu no ade na ese wo ye fa baby so fa baby ma abusua no abusua wo so ya abusua ne ti wo ye sodro kura no a yenye ni sei ana 30th ya wo ye ana me kire se Abusuapanin ko asen ko yifro ne ntem ko mo fa kire akohwem obia yale na malaria che no 3 days wo no bi wo kura so kutumi chi na wote ase odi mfe bebre ai to senka Abusuapanin fa Abusuapanin ke wo ya abakura no ka boa ewo na boa no ka boa no kwa benso a kire se nka wo no ka wo ne abusuani na onya kwanya abusuani na besia wo mo abroche no mo Ghana hani na wato nsafre obi ade a chopa ko ma Parkoso hene na mu na mo hia apo ma cho se me de hiafo de ma ye ya ntwa ye mpa bi a chawo obi anka na ko manto ne yam na de ha obi anka ti na ka wo kofi wo na ya de bananka mutimi asan ye betima ye ewo bi de akonye bi ba sai ntutu ye betima ba abusuanim fra akurafo ne mienu ni na afra abusuani na na mo na tenase na obi aka de ha no obi aka chopa de osefa chopa ne de ma no na afa mbadwene ho na se funu metu akosie no ebamu a motu
ma ye tutu ye nyina na fe ewoni na atwa na de wo fire o de wo twi o asa na ne na asa ti de de wote wa bambo no a wodi sofo achi a woni bagu ase so bo ho ban wo nananom ho na nka ne tete na nananom sebe no mo bo mo ho ban no na obi hu na ni pe sura de na ni pe buade obi kura so timi nkodi obi yere usuro mpo ti nani ni na obi ya be di adom na asantoa wo awawade samunya bu akwa awade na ne maame be maame agye wagene awade ni na giram no wa ne ba no wa anu ana be ma adwuma aguye so ba na aye enini na oba na asantoa obeye adwuma bia kire sika ne yanyi bie sika duro de menye ene de mempenipa kum de menkum nipa me ya ade ye na mensa ya de nye wo kan senke betime de nka bom aba ne nsisi aba busuamu na kofi ewei obusu hia ofie no dodo no a mo na enim se bia nka dadulumba yiri nkura chi nto ke bia basabasa ye ho na asa nti ase ni onti omo nye fine no omo nyina ba fie ebebemba ma omo ho be chiachi omo ho tena ase busuapanyi kwa interview kura ye hweye no o se obusuan hu omo ye united pa abantesofo ni nim se omo nka mu omo kom hu bomu pa o se aka nka bomu furo bioyi ene na ye se busuapanyi aka se nka bomu ho se nka ni nyina ka ni nyina to atwa asrewa masrema no mamunam tirim samum asrewa wo asre na no mamunam tirim me no basre na mitirim asem obeda na wahu ise waka etesi ana mesre akosu afrem poma bimpoma sem sre no wonto onuama jejemu yemfa busuan la no nto ono ai lumba maame asefo no ne wofamo wo mo nsi ginaye no mo nanka mom wo mo fa de abani na ntungu na ba ma ho paya kwase bia ne aboa tatia bia timbe wuram fabi ba ma ho paya bia tim wuram fabi obi atim be wuram fabi tene de damakoma so pa nenka se enne dadulumba wuye ena omufie o maame asefo wuo dabi enne meka wo maso ate omuye ne wi a won frɛ dadulumba wo fa no ye fa ne sempo ofa yaw enne meka amana te ase se won frɛ dadulumba o masefo no no mu nanka mom koso afumpo ma so de ne nua na ya bia won fa nche no won na gubrim no won kan nse yam atiase fi se ba panyini bia no wo ye bama se ho pai entatie so timi wuram be fa bi te mesren se de onua na ye ne bia na akoso ase wa so ye besren se de onua na ye bia na kuma na ye bia won fa nche no ngu na gubrim na de ba ye na Abusuapanyini ene de emodin na eye ekofa asem na ba ye na jide se akoso bempomate ni ne bai ye ne bampo ni nwa yi banto no ne ba ne bai ewei anye ne de ye te odi obi e ba bonte ye bo na mane se onwa ne ba ne film no na wo sun esu na osu na no eden pa so asem na hye no se bibi sei ato ne nwa no osoma ye sokora se yenko fie nko hwese ni nya na wote sen ti de wo kan minji ni se obeyi ni nya ni musa enti wo mun nanya baako na Abusuapanyini de won fa ne momo na yi nko no ha ne musuo ni na yi nko no mom ho no wo mo side no won ka wo mun na mbom do onwa na ye boni o so onya boni o ye man dipem won fa nche ne won ka wo mum omasefo mum no omasefo no enyem na makapusa makase wono wanim de maame wuye abusuan de maame fa so wono wanim de dadulumba wuye de abusuan de ne fa adom fa so ti de enya obanyansafo ye buni be ye nka na sem to munya bibia manenka no won ka ne nuamu ni na no fa yaw ka mun na mum munya abusuan life ma wo no mo de omo fo mo ho adwene na de okay mo ma ti asese ba wo ye ba panyi a aso die da so pa wo ai se ba panyini bia ye Bossom oba panyini bia ba wu bia ye Bossom se ba panyini free wa wo mo maka no ye bo wuram obi ya tambiko sa yes
Bapanyin ye Bossom. Obi awo wo maame a wo na ye bapanyini. Se bapanyini wo a wo mama ko bi ani tintima bia ho. Fi se bapanyin na ya waba no Nyankopɔ bo ne se wonfa ne sunsun bakata ne nuamu na so. Nti so ono awuo no. Obi a beta fa biare. Kwan beda ho. Yes. Ti so bi ye bapanyin a enkoto do mu di na chi no. Wonfa buo ne die ma no. Na ontra omom da bia. Na say as bad time so obapanyin so ni kwa so di ne ho agoro. Dabi. Bapanyin ni Dabi fi so free mu a enkoto ni na abekọ. Kwan beda ho. Matiase. Obi e bad time no hwe me esi ade na kan. Ama ya tiase se enye se wawo beberenti sebi nketwa no wani bekọ mo ho a champion no wo so no do ba ya ache onimni ne masie timi nja ni mu se kwan beda penyi firi wona se kwan beda ne ho a mo maka nyina kwan da wo mo ho ti ba penyi ye ni ho agoro wani nko ba penyi ho na esini yi a wona aka no besu bia ye bia hwe ne maye na esan bi na boni bi anto ba penyi ambo amfa nketwa ni nyina so if said intel na America no e ba penyi no oye Bossom osay nyame ni wa obata bi wo ba wo penkoto na sem ja penyi ni ho wo ja penyi no obompa yo sem penkoto na nya yie pesa omo abrabo ni nsi omo yie bompa ye ma penyi no penyi ye ya enkoto ni na so be yie ti esra ba taafo no saa de no so munyai ti esra mo se dade lumba yie no omfa nokure Abusuapanin si abusuani na nyom na no mo hia eye binom me se dade lumba ni ama de ye omo ya na so akona tiaba enkumba omfa ye ntu yie ana kwasu afro pam azo so yesere ne se mo onua ne ma wonka onua ne mata no ho ana onua ne wofa no so ono so ebobo ndi se sere no onya bibia manenka ye die no dade lumba maame pese de aduro no wonka ono na sefo ni mom no monya baako de si a wonua ne maye mienu baako ko se ma hwe ne baako sa akwa mase ase ahye be maba ye mfani ni ade wo fie ye fa be maba ma fie be maba odi ade enye yie akonwa wo fie be maba ni bi ayo baba tie be sere se akosu ase wa maame no so wa ye ne boni a won fa nche no na omo nina nka mom fi se wodo no dade lumba de je wo no ane wo so ni mo no se be ne fa so emanu mienu na nkumafo mu na de adie ne fa no bi wo ha oba wade no ada na ho bonsam no obesi abusuanum no atoto ntotoye obesi abusua te besere no so sa na futu odi ma ye wo mbapanyifo nwi wada wo ma enkura ne so mo yemfa so mo yemiensa eso bia wo ne hyebe ne nkra bi odi ba asase izo bia ne sunsum ye so tai ne chi odi ba e ba ne se na bapanyin no emom ena ono sunsum kata mu nyina so bro bia ne de ne ba e se Nyankopon so wo ba e bapanyin no wo ye Bossom wo nyame ni wa penyin nyame ni wa no ho pa jo ebi sa bapanyin no so no firi wa ba mo ho apai ye benya no mo amaka no benyu mo amaka no simple mo amaka no ye form kro ye form de say yi so no abadi kan ye bebo kwan bi ato mo ba no ai okay tene be sra ba taafo ne say wo mo nsore ne mo ye ma ho ban ye njina ma ye ma bu akwa abade kura na nye ye na ase be ma no wa no sabe akwa awade na maame na taa oba na ni a no agya awade no yesra ma taa ne se mo makwa awade a mo nso na mo nante na nya asofofo nko a yese ekọ Pentecost ekọ baasire ekọ we munyai na mo nkodi aduro fa mo manya na ho ba mo mra won so na ho ba mra mo so yeah yesra ba taa bia ti ba panyini de oye Bossom ena nkoto anso fa buo mama ba panyinifo akra bi wo no muni ni nya panyin
Onyanyini kakra bi kakra bi ono ano. Na koba kora sanse na obi kura wo ba na obi kodwa no tima ne bayie. Obi awo ne ba wo hospital ko do nurse ni tima ne bayie. Nurse ni awoje awo no we be. Tima ne bayie. Nurse fo de bi obo wani. Omotimi ka cho se kobosom so. Ko ba bi ne ko ye ko pe na wo de wo de bibi. Nana, ye ka ye di asemi. Ebe de na obi atinya ji obi yedi. Kwan ben so. Yetimi yi. Ade ye media eni wo. O ma me kura wa wo no krotimi yi ni yedi. Obi wo ha ye wo no kura. Ya wo na ba asase. O ma me betima ton ne mani na ma bayifo. E ma me ni wani no no. O ye bayifo. Etu otimi ton no. Ti wa ton na ma bayifo no. Na osminku no me pese ne nam ho a onyina. Na makuno. Yes, we jano. Enu nti no ba ta bi wo wu a. Wo se meti ase de ma munkunu mi wu na munku wo mu nyina. To no free mu ana ye kunkum. Kwan be da mo ho. Te no na wan pe bambo bi anto so ana ni pewu. Ati ase. Nti yetimi yifra wuyem. Wuyem. Yetimi yifra dwaleyem. Ka obi abenya nka wo ba wa na ka ese udwa no. Ambo bi dwa wo ba. Nti wo shebre na nyankopɔ de aman so famra sase medi yedie no. Enipa na odwa ro timi fa. So wani o ma me timi fa. Na kumafo timi fa. Ba ma no so timi ya bayifo timi fa. Enipa na wani bone nko ade a. Oba jijesi a. No baba no na bapanyin wa e basa. Na se tada soso a enkura bi wo ho no mo ana se nka se mma bi wo ho no mo a. Won se nketo ni mo ma be yie na panyin no abasasa. Eni nyina ye omo medwale omo ni bia. Ai ena omo gi awo no. Ti se no na wonyem a wankobɔ ho ba wo yefro no ho a na wo de se ka ato yefro no ho a wo bekwa kɔ wo ni adwo ba yedie. Obi bedwale wadwo ba yedie. Ti esra amanfo se obi obanyim bia omna na asanto a wo. Obi ohiamwa bia nyini cha duro bia bambo bia walesem kwantusem omna na asanto dwuma bia ska de menyi bi. Na ye fa ni se obi adwale akora bi. Wayi ni yedie. Na ba tane pese sa yedi no sanjema ne ba no a kwanda ho se betima se age. Eno ne bambo no. Ukobo no ba wo ban a enipa no Bossom tibi ko che no. Wo adwo ba yedie de abre no. Nti etimi sanje san de ba. Awo kura awo etimi yi oba wo de kotopo ase. Ai se ma ne wo. Epo ase wo keji wo. Ye wo da akoto bi wo mu. Epo na se wo no. Epo nyi nzu ngwa ne wo. Abayifo susu wo ko epo ase a ye wo asofofo dabre, ye wo akomfo dabre, ye wo okotofo dabre, ye wo abayifo so dabre. Ya chechem. Ada o nya da akoto a. Epo na se wo no. Yes. Ni se ka fish ama ne Dabi efie na o. Sa na sasasi so asase na asase ya miensa asase edi so esoro pa efie wo ho de toso fie o ye ne toso miensa ye de wo fom na nso mo fom so asan aba za ho so ye oman bi na wo ho oman na we say you abode de wakop ase de ntse na wa na ne bayiye no okuta no ne bayiye no ye siade na ni diwachi eno ena se wo pa wasemu a wo besro 2 siro so mamiska wasema mfaisi mamtanyi siro de mano a wo de kwaji wa wo de ama so mom se scan so ebi o ha manya obi wa anya kwasa yana ya na yetin se bi mso timi ji usika na no ma hye wosam sika ni so e tabi on hye wosam sika obi wa o kuro no mu aye ho se wabo ye ne ho basabasa no o ye bayifo ti se ye bibia na do a na ye ne ya wotibi ka se mam 10 cedi am 20 cedis na me fa nkwaje wo so de manane so de kwakwa ibi papa ma o yesu de se ehu ma so yesu esuro nti yesu ye dwane fira mo nkyɛn se ni so de kwa ibi ya ma yensa se so obi asro bibi o so ma ne bibi obi ane se wade am fama obi wa o se wade na nye papa na wono ode wo de manu a wo yem be hyew asa wose megu na nipa no hu se nipa no onye nipa ntia se ode manu me se me we go se yetete eto de yete se e o mom se sade no bebre no a e o so mo wani bona na se enye
Ntime me first come abon te so ni sa before na asoma no omu be ku no maje wo so entra me ka se nipa bi owu akwanse na ese de ma wo no kwanse fisa before kura no kwanse no mo pe kwanse mo de ye ni oma kwanse mo de ye omo ni oma wo pe pipa no so no do se na ye ha se pipa mu oduruma ye no omo kwanse na mu oduruma wo wo ya obi ya before na obi ya wu na de pipa ma no a fios kan na hye wa hye fios ka so man kwanse no fanko na yes amba ye nkomo ani ye di su na se de wo kan ye se ma me Faustina ne ba firi mi na se ni sunsun mu e ha na no ana ase mu ha ana de man samanfo kura bufu ye ne kura se okodi Abusuapanin ye lumba fruit tantantan no eno so ka ho na se ma me Faustina so opera sumju ana mo so ma ana samanfo ni asumju efise wunua panyin wo ho wo be udi na chi wunua na kas bu kire se wuti nti obi de nti onua na ka oso nka oni ogina na onua na fa ya baako nka wunua bufu ye ko na ese nka wutu onua na fo sister nya hwe ye nya bibia ma nka wuja ni na ye onua na mai ana sa ka 2 days fe na mami Faustina ne ba kofi yesi no na we so bitima ka say we so edwabo ana omo fa chiransa mo fa chiransa se na wo kan no Abusuapanin chiri ya Abusuapanin na meka mami Faustina na so bitima fa chiri ono mo ofri no ne nipa ewuo we de ono akofa chiri bi kura Abusuapanin ko no wo ba ye we no wo so bi a woni bi dintewure atwa awto nti nan no wo se fa chiri na esa mo fa chiri na nan no mo ko boye no mo twadwan kakata mana no suni na nsa manfo otwen se odifu no beba nyesa me fa nkoso afa bi akọ atiase na nasanto akasa Kenya se abrem kumase heya na nasanto a ewo na ne na bedi nkomo na nkomodie no na bia ne maso bebre so a kire yen abakan aba edikan a kire yen se wo ye batan a oba edikan ma wani enko ne ho de na kan no enye ono nko a afedu won na die kire nyina asoso osa ma ho sa ho bambo to won nyina aso de wugidie no wadawo ma sra ho bambo ma wo mani nyina nenne enye de ohye won tuma mu nko a na de wo fie nko a e betimi aye wade na abonten so fo nyina so timi ye nkrofo ade ta ho bambo da wo mo so de a ohumbo ni bia ntimi mo wura mu se wo se nkora na se wo kumbi ne mo ho bambo no eni ho de a de ho won pe bia betimi afa no e ba na sa wo so enawte wa ye nkwambira na fe yakobo obaye se wo na wo we ma so na bia ne nya wa te wo so gina na obo ma ho eban ana santwa na akasa asem ya kire ana ade futu ade ama ye ni age pa am ye hu se wo se about time for nye se awon keke na ye nde nso ba na ye sande na ye de ba asase so no osan ya sodie kese ma yen nye se na apa kire ai iti bono ho ba ne di nuro na mo nante mo ba na santo adwuma bia ye bi adwuma bia koto asem awale sem adwuma sunsuma wade adwuma enkoyie process ene obema ukoba akopia pia nini na ye hu adwuma na santo ase brother hye bibia ye bi na pressure drugs no strokes na musa na no pressure drug de menye bi onye bi de bi sa ene na haba ye ne wom se ya na se na no to ni nyina ye huhumu ne mankwa na ade ye hi na so tinuro wa pa o ya de obi oba wo aso ye bia tuma bia duabo bambo bia ye bi matiase na se na ka ne nsem no se bibi bia se na na ka ne nsem no se bibi bia o ye bi sikaduro no anya ha ntu pesika pe bibi foforofa ne mo so adwuma nkoyie na sika mrade fine na ye ne wo hase nana bibisa abisa eye boni enye boni abusa eye ana enye eye abisa ye ye pa
Usaye. And there may come a gun and we are suffering in to say. And the Bema Crack or bar. Uncle Baby Kobusa. Uncle Shim. If you are a trail, a damo, a yao, war, or Bason Quabusa. Tebusa, it is a counselor. Tell you counseling. Counseling. Juma mi could ever bore me. The milk funny ever bore me. A quantum you to moon some to say. There's all could be if we say who are quite and to be done over him. Then to be done by many. Ain't an to and no, and no, if you soon suma what dear, open an answer to our ye na Juma Bia. So I could do airport a jenny passport. I be my indigenous or buy him a dazzle. Eh, who? Ning now, a Juma Bia, Scadi Minibi. Bibia, nothing for comes on the womb. Munkunipa, Yadi, Yati, and I feel your best started talk for say. Assemble her, any pen and a cassetiano. To say interview, and a member was no. Won't even be asked, Onyame, O Bremas, or Brenyamiasi. The message no cray, and the air can. Tenedy Srewo. And as also did the credit do any move Abrabonwa, and a sea no credit a pa. And as Antoine any dean come and lay. Kumasi Kenya say a brim, and an hour, and a number senona a good a screen a sono. But me a fa. The extra wide so. The person behuna na, or fanamba noa, or friend one. Go be a quite Kumasa, maybe a no nimasi. Papa saw Baby Hunana, and also cat I can't seem to be a dear drew, so so you need to be a. And small be so medium, only penny dear no more yam neco, or my yam. Into whom bra, Bediwadi, Boko, Nasanko baby. Well, Benjamin Yamawa, a year, chance was smooth, be so bra, no may and farmer. Nana, any needing come and neno, and an answer pa, one and that jar, when ya at my and ne day. Nyansapo Tv soon. A best source of subscribe to your channel, no. Obe like it. Now watch our movie biara and you be a share. Comment section was also a order and I watch our dream na ayefe. Edin any Nyansapo TV. Musumi din any obaya esiama yeboa. Yen fancy as that's ne you send the share bio. Yakra. Denti ne bube. The brebe is this bube. Ebe ye de den. Kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoresa. Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bio tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abon ntakra na mane ye kese na ntakra abon e de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sayin ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya